Yada se yamo akwa Badwam Adom TV Badwam Dwumadino eso yada semre ne adaje a wode maye yentie yapomuden hu nkomoi na ebibiduro ahodo a enimdifo atena se akeka bomu ede sanyarwa no otie bi se sei de yedro no Lawson Herbal Center nnura ahodo ba miensa ewa adwama so a the Virgin Son ayakrado oni ebedi hu nkomo bemu akwa be na Virgin Doctor ne ho yede Adom Dr. Lawson Herbal musu koye kakra eguso de nyamiase papa yentie we wadaroma oba papa me na wase anopai se waje me feso na odi maba Adom TV so na me mfa akonya we encheche Ghana for ewo enano Wednesday atorenchema eto yempanimfo a omoboye ho ban na omohyemra ma o man timi koso ha adwene na mesrese me mabusuya nyina hyedene ema obia ya akọ nyankopon se ona na de ma ono a na onim ne ye manema tidi asie bia no yemfa aseda ma nyankopon me mabusuya hyedene bebre mesrese obi bia wo hwe manopai mosomfo Virgin Son ena matenase a me ne wodi nkomo ede afa wapomuden wonsamo na mesrese jebre na nso tie bi na apomuden wonsamo ya ade a eho hia yi enti uti TV so ana wote baabi ne yebo apomuden wonsamo dahura famaba anasa fomasem baako na fatu kotodwum na fa bobra na emom Lawson Herbal Center kofa by CEO awdano Dr. Lawson Chairman aka the Virgin Doctor nyankopon di nimdie ene adoma mana odi nro maako miensa tatahwe ede abadwaman so a enei yede kutiarewa na yede som Ghana man na ebia ene wo hwema no pay na opia hira kwan a Lawson Herbal Center ya hira kwan no ewo Kumase Eboakwa Kena yesi wo Kumase Eboakwa Kena sounds na mo Accra na mo pharmacy herbal shops ana obi asabi yare bia de kro ni paduanim na ye enkwada dadwene ana asa da no wadwendwen wani da so asa wo ha hai no mesrese Accra ye wa beka total yesi wa beka total Tesano Commercial Plaza building no ase hope and our Sabeka Lawson Herbal Center. Your telephone numbers no at the screen ase. Me pese utie ni yi na utimi fa Abraham gusu America sano ofra mpanimfo abeje wo so. Numbers no ay 0242 133577 0242 133577 0248 619999 0248 619999 Gusu America sado ofra ya beje oso enori ya miensa ya wo Lawson Herbal mixture ewo ho na Lawson Herbal mixture eye bibiduro a yemfa chemical bi am fryer obi a wode akoye honama ne yare a eni wudi asie wa unipaduam wasetenemu ama wontimi enye ne wo pese wo ye no wonum Lawson Herbal mixture eduro no ebebre yare ne ase enti ye wonua bebre a ewo kwayema enei yadi tu yare ase anase boama ni padua no ya obi ewo metime brase entura Lawson Herbal mixture ya kwadre bibidrum na Dr. Lawson enim dinti no yedi nua bi a ye fe ni kumnim mahogany kokrodoso yellow bo magu achi asase hwam moringa ni nyina wo Lawson Herbal mixture na medinti a mebobo se nua ni kyese me pese onya secret ene gidi a yedi ye aduro no enti Lawson Herbal mixture adwuma ye ne se eboa obi asabi usisi wotenase a aya na emu hyehyew anase duma bi a emu ya wo ya sisi yare enti untimi enkoto emfa de eduma bi a sisi yare enti unante kakra bi a na wakoto Lawson Herbal mixture nko ani aduro a eya bibiduro na ebre sisi yare ase na obi asabi enei usisi ntuni ahoto yenianum dadifo ma taxi drivers trotro drivers a enei yetena yeto efra no pa ebeduru anyimre ebeduru fie nipede esisi no na emu hihye no Lawson Herbal mixture na bedi ho adanse ama wo se abrebia ne abrebia wo ye nipa a wo bobra no ta no nom na ntusi yare na semfa ma wo ebia meka se wo de na akoya arthritis romanticism eya na drum ebia wo da sori a wonsa asensene eye titiriti wo ho no ma wonsa no enso ana e wo ho no mienu ana amiensa sei ubonsa ya na akeka atoso na eye wo ya na wo bobena Lawson Herbal mixture nko ana ya duru a enei wa wo de akoya arthritis no wa wo de akoya romanticism ebia entini masisie
amama ya dɔɔso wɔ nipadua nim srade ya dɔɔso wɔ nipadua ma wontimi nya wo ho hwee wotena ase awonan na ataatai eduruma bi akotodwe ho no na ɛkyea ɛnam so ma ato ase entini ɛtwe no wonom a weikum nim ewom kokodo so a ewom mahogany ewom ntini saa nua yi ebi kum kura wɔ nipadua mu ebi kum kura wɔ kasee mu ebi nane moja ebi nane amaman anase ebi anane cholesterol enti Lawson Herbal Mixture dodo na sane mrane se empodiane de akoye stroke yare wontimi nsɔre nante no so odom Lawson Mixture to aso 10 bottles a no asɔre nante de okuta poma enei wa sugar wode ne fa na nante no wodom Lawson Herbal Mixture 5 bottles a ubo so atopoma ato atwede aduro ne ho adanse bibiri me sema hwefo ne matiefo se da bia me ba Adom TV so moje me fe so etura mika ekopa aduro ne ekira kwan na mom nyagidie se hwane wa ma yare na nko ato kete so ansa na ekopa aduro ne ekira kwan eye aduro a yenum na bra bia ne abra bia eboa na atwu free starch nuane a ye di ho anase ebo ho ban enti hye no nso se aduro ne nya na ewo herbal shop anase pharmacy your numbers ne 0242 133 577 0248 619999 the atasu mienu ya Lawson Herbal Mixture we ode puaduro babaso aduro infection aduro enei edu obenya ema bema woni nye ewo wasetene mo enti kan hunu se we ya bema ohwema no pai wa wonim se enei babaso no wakwa akonya bi na emo munim sa no oba bi ne kodi nkita ho enam so amenei ojonso a wo bema no ensuo na efiri mu ba no eya na aye tentan eduruma bi a ojonso a ojonso ne ntimi mflo e bank tenkete wojonso na bema na emu hyehyew emu ya wo ya ensansa begu ma masem ho oba da ba wontimi nso kane a eno ahwe oba nanim baba so na ye wo sa ka hunu se meme virgin sunday e me se wo ye bema na wo ya abrante a e wo se otimi di wo mensem e wo baranti brim because oba akokora that time no wontimi nyi wani bebiri na momo ya abrante te seme a meme dia me sibi ni areho oda na me ma masem enkofa mu ntino ma Lawson Herbal Mixture nya wo aduru a wudu be treat wo infection na ama wo bema na afu akwa akeshi mu no wono ma ebesiesie ni nyina na mom e bia infection no 1 year 2 years 6 months what treat why a lab test enkwa Lawson no nom to aso 5 to 6 bottles no ebe flashly peduadim na waju so bebiri wojo so no efini ngika woni nyina no na efiri peduadim hye no so se aduro no enye mema nko a na enom wo ba enei unsusu ensuo fita etate wo wahimfie edurumra bi a ode puanti wo ba no enkaboni fra himfie wo ba eya na nam so ma enei watin kakula libido no ayera be ma ne ba won chen a uni atinka bi ade ma no be ma ne ba ekwan ne so nyenti be ma ne be wa ubonsa na wo ko ochi hye no so se mesu wo ba bi a wo pese be ma eya ode forever wo ka asem eto ne trim no waje wo so feso ntem no eduro a anasa wasa wo ye ne se da bia be ma himfie ho no enkika wa bia ama da bia be se ahimfie wa dry enkabone ema ahimfie obe close na be ma ne ba ne awuye nyina no etimi asisi so e de ama no na anom Lawson Herbal Mixture na ena se be ma ne ba wo ba baji watum na sa afi ekwan no so ya ne dede a wo wi a odiskare ebe mu aboro so obato iPhone ni bi di achew edan na wo peni East Lagos ho na ada na wadwendwen no o rent na wontimi ntua no wonom Lawson na ehwo aye soro han no ehwo adrai no be ma ne ba obeye sa na o ma ne nyina ade ama wo enti secret no aye Lawson Herbal Mixture awalefo no mumom na mfa asundue enkabom anije emfamra masetrem ko kanshi drug lane pharmacy herbal shop baby a tunro ton bia all the 16 regions no wo so kwa open Lawson Herbal Mixture 0242 133 577 delay man capsules wo ho emema do tatahwe emema ne muntie ne yie weda ne dia ye samle na o se etimi wura what you say me virgin sunday me se wo ba mi fie a esan se me di mi mensem e wo ma himfie ntim da bia ni gie wo ho da bia asumye wo mi fie entu ye bema na opese wo pia oba na hwe wo kira kwan e de sade mi a mete hai e de me hu kani one frame kura na nye 10 times because nim sane bibi wo me ho entu num delay man capsules na wo be delay wo be chale wo sinanim wo be wura wo ba no ne wo be dwiri no
wo ba ne ba sa de ho be sepe no oba ne ba sa ne na kokomu wo be so ebe wo so wontimi nhwe wanim e ba sa wo be ma no obefra wo baby obefra wo Daniel waje wo 3 points na wie ni nyina ya Lawson delay man capsules numbi na usu sisi muntimi nyadene ukoto dwa munya dene wuntiri munya dene na wuhia wo ba na watimi adile eye 0242 133 577 0242 133 577 Makraw Radio Adom Sanso Adom TV so yada se papa panti virgin san na yete no en kanofa number no na wanti bibia se a one won di nkomo